Abusuafoɔ ma mo biara akɔ aba de ba Attention TV so. Wonim sɛ yɛwɔ Bronya Waves mu deɛ yɛ programs no bɛsesa kakra. Nti ɛndɛ ɛyɛ the youth and Christmas. Ɛɛ mmabunu ne Bronya. Na mmabunu ne Bronya, mmabunu ne Bronya yi yɛdi ne sɛn? Yɛka sɛ yɛka no 21st century. And 21st century ne olden days no a na yɛdi Bronya no Sɛn na ɛte? Ɛnnɛ yɛwɔ mmabunu mmienu wɔ studio hanom sɛ yɛne wɔn bɛtwetwe nkɔmmɔ. Na abusuafoɔ, meka mo sɛ Attention TV so nie, ne yɛ sɛ Attention TV, we inspire you more. Na me nyinaa mu no, mesan nso kae wo aka kyerɛ wo sɛ sɛ wo nsubscribe yɛ a na wasubscribe. Na wasan nso ahyɛ ama obi nso nsa aka mu na wɔ comment anaa adwentwerɛ bi a wagya wɔ comment section hɔ. Mebɛkan no fɛfɛɛfɛ de ama wo. Me a meredi dwumadie yi kyia me yɛ Akosua Sparkles. Metwa me ho mɛba sisi a. Abusuafoɔ meda ase papaapa yie sɛ wonya berɛ de twɛn ma metwaa me ho sima pɛ de baeɛ na ɛyɛ the youth and Christmas mmabunu ne Buronya yɛredi. Ɔɔ sɛ woahu sɛ sɛ Buronya mframa no asate rebɔ yɛn nkurɔfoɔ ho ayɛ fɛ. Ɛɛ mabadwani baako a ne din ane Rahel Ɔbaapa Ɛnɛ ne kɔkɔɔ no atɔ so. Wɔ ɔhete wɔ camera no mu saa. Ne bɛrima tuntum grɛm a ɔyɛ poet. The poet a ɔka sɛ, ae Ghana is hot o sɛ, o se dɛn? O se Ghana is what? O poem baako no. Ghana is confused. Ghana is lost. Ah, ɔse Ghana is lost. Ghana is lost. Na wasifoɔ no nso se GES fa yɛ dɛn? They are not, they are not correct. They are not correct kwan bɛn so. Just recently result I'm really I'm release here. Why see result I'm release here? Because it's normal confused. A time came ah na website na ɔmo hack no. If you check ah it's not good anymore. Wo check ah there's error. Wontumi check wo result. Ɛna afei nso ɔmo a ɔmo check so nya A1 so na akɔyɛ good instead of excellent. Ɛne yɛ te sɛ ebi mo nya change in result. Change yeah sɛ obi a ɔmo check no ɛbaa no ɔmo check yɛ no. Ɔsan ba kɔ check na yɛ different result. All thing together. So they are confused. Nti point no atwerɛ wie. I'm done. I will, I will release the video very soon. A video. I'm doing a video attached to it so that I want them to hear it. That's why I'm doing it for this particular poem. I'm doing a video. Ah, na ebusuafo ɛnɛ ɛnyɛ poem na yɛbɛka ho asɛm ɛyɛ the youth and Christmas. Mɛbunu ɛne Bronya. Ɛɛ yɛbɛkae sɛ tam na yɛ susa no ɛba hɔ bɛka sɛ ei Na mo deɛ bronya na mo anya ne sei akokɔ koraa deɛ sɛdeɛ wia mo we yɛn no bronya time yɛn maame mo nkɔ kurom a wɔn akɔtɔ yɛn mo bag baako na ɛno no coke no yɛtɔ crate yɛyɛ bɛyɛ 50 nti yɛyi coke baako a na yɛde ama ɛɛ nkɔlaa bɛyɛ 5 sɛ mo nkyɛn ɛnna mo tumi pere ho a nanso ɛsɛ na coke ne bo ayɛ fui bronya baa it's just that asɛ yɛ ma yɛ holiday bi na yɛgyegye yɛn ani. Eh, me start with Rahel Ɔbaapa, ne ho ayɛ fɛ na mehwɛ berɛ onya mframa yi bɔbɔ ne ho. Anaasɛ berɛ onya mframa no ɛnya mbɔ ɛ. Mframa no deɛ ɛbɔ na but ɛbɛyɛ ɔden nso a ɛyɛ obotom sɛ mframa no deɛ ɛyɛ dɛn ɛbɛbɔ. Ɛyɛ dɛn ɛbɛbɔ. Ɛhee na sɛ wo nipadua no bɛ enjoy bi no obotom na ɛyɛ dɛn ɛbɛkyerɛ ɛkyerɛ nti ɛno no. Ɛyɛ sɛ wo berɛ onya no wodi ne sɛn. Ah Bronya no sɛ afei na yɛasi Bronya bosome Bronya week no mu nti yɛhwɛ sɛ obi adwuma a yɛyɛ no yɛbɛ breaki yɛn nso yɛakɔdi bi. Papa wate na wohwɛ eh, yɛsɛ yɛ mmabunu ne eh, Bronya yɛdi yɛn yɛnhwɛ time na yɛsusa yɛ yɛ nananom, yɛ maame mo ka Buronya berɛ de kyerɛ yɛn ne sesei no, wohwɛ nsonsonoeɛ da mu anaa? Kɛseɛ anaa ketewa bi? Ogye bɔɔ nnwom bi, ɔse, Akwadaa ho daakye a na n'ani agye, ɔpanin twa n'ani a na ne werɛ aho. Ɛyɛ saa no no, yɛn yɛsi so yi seesei no, Buronya no ɛba a na pressure because wonwoeɛ koraa mpo na wowɔ nua ketewa bi wɔ fie a ɔhwɛ sɛ Buronya spɛs obenya bi ahyɛ but wo nso so wohunu ne sɛ na wosua no ebia bɛkɔ afuo mu mobɛkɔ akɔtwitwa eh, abɛ nwura yi bi mobɛnwen ne adeade na seesei no Buronya no ne bo abɛyɛ den bi first no yɛsusua no ɛwom sɛ yɛnyinii saa mmom deɛ But yɛsusua no na bronya yɛ less expensive. Seesei bronya bo abɛyɛ den. Deɛ nti a meka no saa ne sɛ, wohu sɛ kane no, Wo Buronya ataadeɛ no koraa yɛnya bi ma wo afa, yɛnya bi ama wo adeɛ wobɛnya bi a like woyɛ okay. Woyɛ okay. But sɛsɛ asɛ yɛnyin a anibue no aba aboro so a social media nso abɛka ho no, ama pressure Aba mu. aba mu. Akɔyɛ competition. Competition. Woahu sɛ Osumasi ba bi hyɛ bi nti wo nso wopɛ bi ama aba. Ebia seesei program koraa a yɛreyɛ a yɛse ticket 200 million, 20,000 Ghana. Sister. Obi dwetire mu a. Kɛseɛ paa. Ɛnso so obi bɛtam akɔ akɔhwɛ. First no nka na ebi nni hɔ. Concert. Ɛno koraa mpo no yɛtumi wia gate. Firi sɛ sɛ yɛ concert house na yɛreyɛ no. Concert house no ɛdeɛ w'adamfo bi te hɔ, wo maame adamfo bi te hɔ, Ɔbɛdwonsɔ a. ɔwɔ main gate kitikiti bi wɔ baabi a ɔtumi bi anaasɛ wopɛ a wotumi kɔ hɔ na wakɔhyɛ onipa ko ne dan mu ntɛm. Sɛ wo sɛ concert house wɔn a ɛte fie hɔ no deɛ wɔn wɔn ntua bi nti Ɛnna ɔyɛ a ɔse mewɔ ha deda, meba ha anɔpa no. Kyerɛ sɛ obiara koraa mmisa sɛ womfiri gate a Nti wode wobae, okay. Aha but sesei no biribi ayɛ expensive. Kane no koraa nkwadaa yi afirihyia pa wɔn ba a Mekae paa me nana teacher Nyarko, Nyame fa ne kra nsie, wɔtɔ alewa yi ɛne Black and white. biscuit, ɔyɛ SDA, nim sɛ SDA foɔ Ɔmo nni ndi bronya, bronya. but ɛyɛ den ara akora Nkwadaa wɔ fie. ɛbɛba ne nkyɛn nti no, ee na ɔmo ba na ɔmo ama biscuit yi a yɛsinasina ahoma so, yɛabɔ mu tokrotokro Na ɛma round round, ntokrontokro, ei. na ɔmo ani agye sei, so seesei akora no ɔba a ɔpa ma no biscuit one dot, Ɔnda wo ase. woma ne, woma ne one cedi a, Ɔbɛda n'ani wo ase. bɛgye. Akyɛn sɛ bɛma no biscuit. Seesei Buronya no, me deɛ mehu no sɛ ne bo ayɛ den. Buronya bo ayɛ den. Mika bi, wo nso ɛ? Sɛ me me nuabaa no ka no, ɛ ɔn sɛ yɛnyi, we are growing nti na ama sɛ obiara obiara n'ani yɛ dɛn ebie. Nti ama sɛ first no sɛ me nkɔla berɛ mu no yɛtɔ wei yɛtɔ wei ma me a, mehu sɛ manyin no mehu sɛ ho hia ma me biom sɛ mɛ mɛsa so ahyɛ Sɛ biscuit no wompɛ. Wompɛ because yɛnyi, ne 21st century obiara feeli sɛ ɔyɛ big. Nti na ama sisi a no Buronya no yɛnhyɛ da nhu sɛ Buronya no nie because of anibue no a ɛyɛ dɛn ɛreba no. Na monhu no sɛ ɛyɛ suatra. Afei sɛ sɛ abrɔfofoɔ na ɛde Buronya yi baeɛ, wohu sɛ wɔn ɛduru wɔn time a they wɔn wɔkɔ for vacations, wɔn gye wɔn ani, wohu saa nneɛma no, ɛnyɛ suatra. Mm, ebia wɔbɛka sɛ ɛyɛ suatra, ebia nso ɛnyɛ saa because obi wɔ obi a ɔnni bi. Na sɛ obi so wɔ hɔ onni bi so, ne maame tɔ na ohu sɛ n'adamfo maame atɔ sei a, ɔbɛka sɛ bra mepɛ wei. Sɛ ɛna meka sɛ ɔpɛ o, but ebi nni fie nti na ama ɔno nso ɔdeɛ ɔntumi ndi. Ɛna obi wɔ hɔ nso ɛ wasua ama no atra sɛ ɔho hia sɛ me nso yɛ saa ma me because menyi nti no if wohu sɛ ɔkita degree anaasɛ ɔkita diploma a, ɛho hia sɛ Ɔwɔ sɛ ɔsa so tɔ saa nneɛma no for Christmas. Nti ɛho hia ma no. Wate aseɛ? Ɛbɛkɔ ba apaw so ɛ. Ɔde ɔde ho ho ho. Ei ɛyɛ asɛm o. Wohu sɛdeɛ ɔreka no, yɛse aduane a ɛwɔ wo maame kitchen ɛna Ɛno na wodie. wobɛdie. Enti ɛwɔ mu sɛ ebia wohunu sɛ obi hyɛ ataadeɛ bi a wobɛka sɛ wo maame ntɔ bi ma wo, ebia na ebi nni hɔ deɛ but Sese maamefoɔ no ara mu no ankasa no ara de pressure no akyekyere wɔn ho. So wate aseɛ? Obiara pɛ sɛ ne ba ho yɛ fɛ. Ɛna yɛn youth no nso so no, yɛn nso ayɛ yɛn ho sɛ Obronya bɛ sɛ mebɔ me ti style sei. Mmarima no nso, top bi aba, mpaboa bi aba, ɛyɛ sɛ wotɔ ne ade. Maybe wo nso obi kaa n'asɛm sɛ adwuma a woyɛ salary koraa a wogyeɛ no bosome nnan akatua na ade kɔtɔ shop na nanso no ɛsiane sɛ ayɛ adeɛ a aba soɔ no nti no wopɛ sɛ wo nso wogye w'ani. Me mmom deɛ me me understanding of Christmas no Me deɛ ɛnyɛ se ebia abrɔfo de aba anaasɛ you me deɛ mehu no sɛ ka afe no na aba abɛto. Abɛto Nti no me understanding ne sɛ ɛnɛ yi na akɔyɛ yɛn ho sɛ asɛ nuclear family abusua no me ne me kunu ne me mma me ne me yere ne me mma me ne me maame nua me ne me maame mma nko ara me sowa mma nye me nua Me maame nua bi ma nye me nua baeɛ. Me deɛ nka mehu no sɛ nka afe aso yi, wobɛda Onyame ase na ebia nka abusua no kakra moahyia mu, moanoa aduane, moadidi, ɔda ɛɛ ɔne ne yɔnko wɔ beef bi, yɛasɛtel saa beef no, ɛɛ ebia yɛa yɛakonto, ne ba panin wanya university kwan, sika nni hɔ, oh ɛneɛ moyɛhwɛ deɛ yɛbɛyɛ ne abusua no yɛtwa contribution, mo deɛ ɛsɛ m'ani so by next year deɛ. Yɛntɔ ara nkosi March deɛ na anka yɛagyegyegye hundred hundred cedis bi na wɔn sese saa deɛ no ne nyinaa ni hɔ by first no nka edu Christmas a wote wɔ ewu ah. Mummy mɛkɔ grandma wo wo ho apere wa kyɛ sɛ wo bag ayɛ ma a wotwɛn sɛ wobɛhyɛ obronya shoe no agye wo spɛs o. Na me meyɛ ayi curls yi a mapɛ shiny yi bi. Ɛde agu mu. Ayi baabi a yɛte Dansoman beach hɔ yɛnante akɔ baabi de Gbegbese yɛakɔ akɔtɔ shining shining kɛkɛ o de agu yɛ tirim wagye wo spɛs. Adwo benya atadeɛ no ba. Ɛnna benya atadeɛ de asa ayeforo o. Ee gyagyagyagyagyagya na nea o three sisters socks. Ɔsɛ ewei ma sɛ ɔmo atadeɛ ne nkyɛn bɔ so. Na asɛ baagi bag ketekete bɔ nkyɛn. Oo na benya yɛ dɛ. Ne nyinaa atwam nti me deɛ me understanding of Christmas ɛkaa me nko a anka yɛn nsan nkɔ yɛn akyi bae asɛ suatra no ama sesei pressure sesei mu no Economy no emu ayɛ dene dada na wo force sɛ ebi asɔre a yɛkɔ wobɛ wobɛ please asɔre mma no wonni biribi a ɛsɛ still wo force dress bi wobɔ wo ti no bi wokɔtɔ nwi yi yɛse bone straight 3000 deɛ yi bi ne ade ade nso na ɛwie fi sɛ January ɛba wo sɛ sɛ si a na aba na ɛba so a sɛ bɛyɛ ɛbɛ ɛnde eh. Obi obi ka sɛ ɛ ɔmo na ɔmo bɛgye ɔmo akatua saa December ɔmo nkae sɛ ɛyɛ January na January ɛ. Month a ɛkyɛ wu paa yɛ January ɛyɛ a na me nte aseɛ. Ɛnwu da. Ɛnwu o. Nti wo nso wode wo sika eburo nya yi na wokɔ ha no ɛnɛ koraa ayi WhatsApp status wɔ hɔ yi deɛ wo nso wopɛ sɛ wo namfofoɔ no hunu sɛ woakɔ bi. Me nua wotumi a a adrɛse wokɔ kanta a deɛ wo sika bɛso woatɔ ahyɛ West Hills yɛ ɛkɔ yɛ nyinaa na yɛkɔtɔ adeɛ. Ebi mo kɔ hyɛ obi kɔyɛ window shopping. Wohu sɛ hɔ nso ataadeɛ no kɔ a. Wotumi hyɛ bi. Wotumi hyɛ bi. Na wadandan ne ho ahwehwɛ anim a na waworɔ. So Wode far twa as picture. womfa mpie no, Womfa obi mpie nkɔ ammisa baabi a hwee. Ae. Woatwitwa mfoni bi ɛna egu hɔ ara nɛn. Obi bebisa wo sɛ wotɔe anaa woantɔ. Nti youths no mo yɛmma yɛn ho pressure. Pressure.